The brebe is the bube. A bay a day. Enim Sabe, or Grandpapa be a secret in was what others. Akwaba Edmo NYANSAPO Kasam for NYANSAPO will see son and Badrimba and ne a day Yasa Abibirem ye banya be son and Badrimba and Yasem Ketwakra. Now the Bomode na subscribe share na like it na for drink chance so fato efa emamena yenchemu sentia ene Yasa enemo edi ehye bimu. Yenyina yenim se Asanteman eso Asanteman ayese aboa wosona ne nwoma so Asanteman didi ekomenti fido ekone puye ekofra mantem esa ekobono ene ne mantem a enye asem ketwakra ne mfinhia be se aduonu wotwenie echi ena Nanahema ye nana Asantehemaa ne Bosomkesie a wosom no odane toye nana kwara ne mfinhia aduonu wotwe echi enienu ede besi samenu no enya de abosom no afa obi anya obi a wokom no na eno ene neye abosomfo yi puma kwamu amamene mo ekasei kura ye friend se Nkyiraa a eno ewo bono tiemu ye Nkyiraa ye wo tra ene ye wo Nkyiraa ni nyina ewo ehebono emantem wono ma sa kuro a friend se Nkyiraa yi mu no eno ena abrante kwa bia nane nana ene sa nana kwara yeye ene abosomfo yi puma kwamu ama Bosomkesie a ye friend se Taatoa waka no na eno na wosebo mo de ba Asante mantem asade ye wo mu a wono so ka Asante fon ye eba na afi wo mo de ne ba Manhyia eko Nanahema ho eko otumfo Asumankwahene ho na afi amamre ne amane a ese efata no no wono mko no mko ye ni nyina ye yinti na NYANSAPO ye nso abo anan a ye di achi na yare atanso se ne ye besi bia se de Asante pese ye kokuru na ekosoa eye kese emewiase nyina ede omani hu no no ye nso ye beko samre ye de ani enchiremu ewo ye nana Asumankwahene ni fie ansa na ye firi wono a ye de ani enchiremu na yakọ opemso otumfo ne neso krawe ene obrawe nwoma so otumfo osei tutu a wotoso mienu ne na so ansa na ye wi a yakọ nana kunadu yi adoma wotoso miensa wono so ahemfie na afi amamre ne amane esefata bia no wono akwakoye na ye de esuko nume ya busumi akani wono de nesi so na afi wasase ede ndwumadi ese ne etie enti wadoroma sede de bia ye no dimechi na kam ho na afi enne ye bekoso bia no no yentwa na yenka ho abakwasem emfa enkyerem woye na Asumankwahene na ahemfie na enne nyina sede de card motomonim no Taatoa Komfo a enne ye vijadio no nwotwe etie no no abosomfo yi poma kwamu na yenya obi a wo behwe no wo beboa ama Asanteman ahenie etimi atumpon akonkan sede ye pe no na no na samura ye ba Asanteman no a ye wa agudie bebre ene wa hanom ebia nso ane sede si bonfa ebia nso ane ne nyegeso a ya na esi egesofo ebia nso ne nasa a ya na ye de sa sabe onkoto se fronton from ebo ma ye sakiteki ekete ewo asieda etie ne yei yenya Nkyiraa hene wa ha yei ye bese ebisa no agura ye twaguo ewo yechi sebusa edomo asa no modada mo ho a ya agoro bai na asekyira kura ne sei ene ne nana akodi nkomoy nana yensa mo akwaba NYANSAPO video bejo so adese nana na de umma ye pese ehu pa ne esane ne NYANSAPO madwemba mu wadaroma entwene be na edi ahim wo yechi agro ne yefre no apo nana apo ya agro bai apo ye obroni be ka say indigenous Nkyiraa abosom na ho no magura o mo de shefa na sabe se enye ade ahu hia se ya ye nwuro no basabasa enke ya afiafi a afasha duro no apo na se kire no se ye sanyum eto editia mpanimfo a mo ya kandifo wo abrabo bi a enye no o mo to nyum no kire wa na wapo na agure ya grobro emfia henson 700 years ena ya gura beto se ensesan said it ya no di na beto so na yehwe ya na Asumankwahene ana wono ankasa wate asim na wo sabi wona enya asem ketwa Asante mantem Asumankwahene ana wasa apo no ana wo sabie no
Yabeto so ne Nkyiraa na di nkomo no. Na yehwe Asane kakra nsa. Asumankwahene Ariel. Piao. Asumankwahene na nkasa. Ena wate asidwoma. Wo sabi wo na enya samketra. Ena Asumankwahene na yimfie. Taatoa Komfo. Aya be ya amamre ne amane no no. Ayefe aya one Nkyiraa hene. Dia Bosomkesie afiri ne krom. Ana sese won mate asidwoma. Won mo kire se won mu nimde. Amamre ne amane. Won me mpanyimfo baanu. Wei aya santene ane Asantehemaa Bosomkesie ni krom ene fire Nkyiraa hene ana ne ntuma no na husuo no eye fufuo ane tuntum no ana Asumankwahene ana wono so de ane Abibirem ene fufuo no sa wo sha na sasa bebepe ana eko no akodi asa kakra na ne na eto nkomo no ka san finsia besa ahanson aburo sakra ana apo anyum anasa agoro yi aba etina na beto so dia man finsia besa ahanson ni aburo sakra ya Nkyiraa ya tetefo na yenya ya tete nioma ye eti Nkyiraa kan ba kwasam kakra bi efa Nkyiraa kuro no mame mo hwe TV no na say ya mote say yemi anom de Nkyiraa sebe odafo kwa de krechi a mo ye nhyehyɛ omo ka asem na no omo abo Nkyiraa di kakra meka no de aka ni nyina ewo ho dan Nkyiraa dan omo dan Nkyiraa omo abakɔ sɛm na wom no kyerɛ sɛ Nkyiraa ewo ho firi tete na yɛgye ahoho yɛhwɛ ahoho eyekura emudwo na yɛgye obia ka yɛ ho nese owura ne nsama ode tu dwa sa sabe adawufuo ene wonmo ye kyerɛ de Nkyiraa wonmo ba no wonmo besua Nkyiraa ema wonma on ba bi tena ye no eye no kresa ete sa pepepe na wonmo ne yo ene wom suban se de wom se ye wom ne ma na ebesa mu de enti ane ese we de ada ne Nkyiraa na da ne de Nkyiraa ete sa enti na me ka ta no boso asem no ta kwabena ta kwajo ta kwaku ta ya ta kofu ta kwa me ta kwasi eta no bosom bia bi won Nkyiraa ho nti ya dofo o motena ye nje o mo kwa na o matu bosom le bi ko nti ba bia bi wo bia ta no no sebe ta no abosom panimfo no miensa ba ko ne ta kwabena na che se ye betimi asa gina so akasa Nkyiraa mo gi ahoho na mo do nipa sa ete sa pepepe esanse ene isa da nchenya ba bi gina ya na ejina mo nsom so anza wonum bai no mo so ne omba so ye sa na tie nti asumasam anana da na di ede ete na no na ye hu se obranim nimbi a wokọ da Nkyiraa oba ahema wonum wono ana wo ne mranim ni ani futufo abeka nsem bi no wode abakwasam ade tu dwa wo kire mu sa no mo ya adawufo wonum ba ekoso ekuro bi a friend se Nkyiraa sa ya no NYANSAPO ye sane di atem dada yedi nkomo sa Nkyiraa no mprempre ye ne hene ana ye ni di nkomo na sa adaso wo honum a enko ba bia na na se ne mo ba ya che yie ba ya che na so ye nsesa esuban ye daso do nipa na wo ba Nkyiraa ye odo ene ye de to sebe mo na mo kura ba bitimi titi na wa ekeka wa na watiti eno nkyerɛ sɛ o to atwene o siesia na asa to aso etina na sa wo ba Nkyiraa na ate sɛ apo ntwini ekagum de na sɛ na Komfo de do magro ta kwabena ene dika po kukuro nsopo enti ye de apo no ya ponu mprenu afi baako na asabia ne yetimi de sa apo isa ana sɛ de na mo sɛ ya asafro bia ne obiem sa ne sa no obroni beka sɛ to sɛ aerobics
wo sɛ a wokɔda a woda kama wo sɔre a haw biara ni ɛyɛ bɔkɔɔ na wode yi o wɔle nana yɛ na ase paa no mmerɛ bɛso bɛda mo ase paa tete obi kyerɛ ayɔfoɔ na kyɛ sɛ ɛno no nkyerɛ ahene wɔno ɛna yɛne ne kɔ bɔ nkɔmmɔ a kɔmmɔbɔ na mo sɛ yɛbɔ yɛ atwe akɔ akɔsi lɔyɛ bi friend sɛ abakwasam a wɔbɛka fa adankyerɛ ɛne nkyerɛ ho eti yɛmfa wei no mfa mo nsi anom na mo deɛ kɔ so a na hwɛ nyansapɔ kasa mfonyin no amammerɛ ne abakwasam wɔ no yɛde bɛbrɛ mo yɛsane ne madwemba subscribe hyɛ na like fama yɛ nana ka biribi kakra fafa nyansapɔ ɛho fama yɛ yɛde yɛbɔtɛ titiw ɛyɛ amammerɛ ne amane a yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nkyirima enti ɛdeɛ kakra ɛbi na abɛka sima anaasɛ ne tɛtɛ abiasa bi nyansapɔ ɛsaa no badwemba ɛyɛ nɔkorɛ na sɛ wo sane ɛpɔ na wamfa mfiri ano nso a wokyɛ wɔ ho na wontumi nsane nso enti mo dwumadi a modi fa yɛ amammerɛ ne amanneɛ ho no yɛni sɔ yɛni gye ho na ɛfiri bere to bere no nso yɛbɛboa mɔbere a mabɛɛ ɛpɛ nkyerɛkyerɛ mu biara fi sɛ yɛde gyaa na wanhwɛ ne yie na ɛfiri wo nsa a na ayɛ musu ama wo enti yɛn deɛ yɛkura amammerɛ ne amanneɛ no mu ɛno na ɛma yɛnyɛ sɛdeɛ yɛte aa pia nana ɛde asipɔ ɛde amanti ɛso de isi anom na afei yɛsane ne madwemba mu ɛkyerɛ yɛde ma se yɛma mmɔ ne hwɛ yɛma mo nyinaa kɔ aba ne yɛmfa mmerɛ nyansapɔ kasa mfonyini so sɛdeɛ yɛama mo ho anaa sɛdeɛ mo se ɛho no ɛnɛ yɛwɔ yɛtumfoɔ Asumankwahene na ahemfie aboboa no pɛɛ na ɛnɛ nyansapɔ yɛgu so a yɛsane ne madwemba bɔmmɔden na de subscribe na hyɛ na like ɛfa ɛma me ɛnɛ sɛ wɔrɛ mutayɛ ane dwumadeɛ titiri nti a yɛaba bɛpie mu hanom a na kyɛ sɛ ɛneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛyɛ nana Asantehemaa ɛne otumfoɔ ne Komfo ne ne Bosomkesie mfinhyia bɛyɛ sɛ aduonu nwɔtwe nie ɔpanyin a na wɔkɔm no a ne yɛfrɛ sɛ nana kwaku maafo a dodoɔ no afrɛ sɛ kwaku dapaa anaasɛ nana ɛyɛ kwara a wɔda ne ɛto mfinhyia aduonu nwɔtwe nie no ɛnɛ ana nananom abosomfoɔ yi poma kwa mu ama abosom no afa obie ɛno na ɛnam so ama bono ama ntamoɔ adehyeɛ a wɔnom free cry friends in Nkyiraa aba bepie mu ɛwɔ Manhyia mbobo hanom a yɛbɛyɛ amammerɛ ɛne amane ɛsefata na ɛnɛ ɔkɔmfo yi a abosomfo yi ne poma kwan mu a wɔbɛdi ndwumadie yi wɔn bɛtumi ahyɛ aseɛ na wɔde ndwumadie ɛde sɛ ɔre a yɛde yɛne akyerɛ mu ɛwɔ Manhyia a yɛrekɔ na afei yi yɛakɔyɛ amammerɛ no yɛtwa toɔ koraa ɛti kɔ so na adeɛ di nyansapɔ akyi deɛ ɛbɛkɔ so biara no yɛbɛmmɔ homedi ɛne abusuapani ɔnsu aduom ɛntwene abɛkɔsɛm akyerɛ mu a finhyia bɛɛ sɛ ɛboro ahanson ɛna ɛbaayɛ a yɛnuanom nkyerɛafoɔ wɔnom ɛna kyɛ sɛ wɔnom edi agorɔ a sɛ wote sɛ ɛbom sɛ a na sɛ ɛyɛ Taatoa Komfo ɔno ɛna kyɛ sɛ wɔde ntwene wɔde edi asa a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa abɛkɔsɛm akyerɛ mu a wɔnom ani kura a ɛnɛ yi yɛnuanom dɛnkyerɛfoɔ a ne yɛfrɛ wɔn sɛ adawufoɔ wɔnom afiri wɔnom nti ba no no ɛhɔ wɔn na wɔn kɔ soɛ wɔn ɛma wɔnom baabi ɛtenaeɛ ɛwɔ Nkyiraa hɔ nom eti wɔnom ne yɛ ɛne wɔnom suban a wɔnom fa yɛnuanom nkyerɛafoɔ yie ɛno ɛna nkurɔfoɔ kaa sɛ wɔde adanekyerɛ a ɛna sɛ ɛbɛdane dɛnkyerɛ ɛwɔ ɛhɔ no eti yɛgu so a yɛkɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa Asantehemaa kan wɛ so ama bibi ayɛ miarɛ Adiakwa bibiya yo ayina mo yin adiakwa bibiya yo na kwaso mamro ko na adiakwa bibiya yo Asantehemaa kan we so ama bibiya mi ara bibiya mi awa yin kwa yin bibiya mi yo na kwaso mamro ko na adiakwa bibiya mi oja baba bra so ama bibiya mi ara Miyama we wa ina miyama wo na kwasu mamru ku na dia kwa miyama wo aja baba biranta so ama bibi aya mi ara
se eno afedie kakra yaba anya ba bewura efikasiem me chan mboboa no e wo mensia ne na si okrowe no obrare homa so obim so tumfo se tutu na say ankasa the seat of the golden stew eho ana yaba bewura ye yenua no omfiri Nkyiraa na Bosomkesie wonmo a Asantehemaa Asantehene ne Asantehemaa Nadaroma entie no wonma ba na wonmo ba ye amamra ne amane finsia duonu nwotwe enti anie a konwa no eda ho no omo ana wonmu firi Nkyiraa abromantam aba bedureye na abakwasam efa Nkyiraa yi ho no echema na kro no ba ye ne abru finsia ba sa ahanso ane echire a wonmu da ho no mo firi tete entwene a wonmu brumu na wonmu didi asa na mpinti ne nnwom no ya fra na apo a wonmu ba aya Taatoa Bosomkesie Komfo wono na otesa ye bosa ntwene ya na se wodi edi agora aya Asantehemaa Bosomkesie pa na efrete di besi na yie no abakwasam kirem a saabusumi se wanhwe ye ne de bodua na enyaw na wuwu a ane ayatwo se gira awofom a adaka kora yemfa huntum bie ne ye de wakonsamampom ade wakwakwakwakusie a anya bosomu a ye de ni edi agoro kora obaako honom so efre ne se kukuo wono nso saa dodo na afri se eyekuro na so enyekuro aya bosom a ye Komfo edi no a wono nso yemfa na eni agoro kora woka Nkyiraa kuro ya bakwasama na se eyekuro abosom ane akomfo won mudi mutintima no magye hini pa awasa kuro no mu a anya asam keto akra sabia ku nto nananoma me ate asese ahonoma Komfo ne abosom na wo no anya aya wurada fo ni bi won ye won ne ma basa ne bi sabio eho Nkyiraa na sa Nkyiraa abosom ne akomfo wo no aya akomfo wonum nimde na wonum te apoye wonum anane ye yedi wonum chi a yana na Asumankwahene wono ana chese odi wonum anima wodo mo ewura Manhyia fikasiem na afei amamra ne amane a wonum a etwa to wosie ye sane ebeya eneye bosom no enipa wafa no obetumi asase no odi ndwumadie sa Asantehemaa Bosomkesie a ofiri Nkyiraa eno no yana na Asumankwahene wono ana Asantemantam nyina akomfo wotwe wonma no won wasi afi ne kama wodi asa no wono so na edi Nkyiraa anim a wodo wono ba anya sam ketra ewo efia no anade ebekoso bia da abamre ne abakwasam yebesane ne badwemba na yade ama yahwefo ane yatiefu a mutieye etie nkwoso na yemfa yani eni ekire ewo honom sawe akomfo aba ye ya ebi nom ayememmoa emrantie emma ewom ana afei adwomtofo a wonom so boa ama Taatoa Komfo ne dwumadie no etimi sipi de esita no wono ana chese gusere Asumankwahene ana edi asa no Asumankwahene ana ne podua na ekura no wo se edi kente ana de aya ase no wono ana hene ma ehye no Abibirem ana yade asiso ana eye tuntum wono na ne ntoma efira no aya Abibirem eni fufuo wona wodi asa wo mu no woye opanyina na ne afiye pa wono ne Asantehene Asumankwahene Asantemantam nyina wono ana chese abosom ne akomfo nyina woda no oka no akasa adurowura aduro nyina nka dem wono eno no
Nkyiraa wono ane ni nifa hene ana won maba beka adurowura mekyira Asantehemaa ne Asumankwahene ho a won wo mudi animu no enti Nkyiraa wono ana ne ntoma efra no eye tuntum ana fufuo ana afa ni nifa hene ana ehye batakari a yade niama abobomuo no ansa no Asumankwahene ho enu ti Nkyiraa kuro a eneye wona Taatoa Bosomkesie Komfo Taatoa Bosomkesie no wono ne hene ane nifa hene ana edi animu a wo mo Asumankwahene ho a wonu mudi asaba na anyomtofo ane nananuma Komfo kakra wonu nso ka ho no wonu nyina de asa edi akira wonu ba enye asem keto akra no yeguso yese de Manhyia ana yadroye atasade aka ane se wombekọ na omakwa hu opemso otumfo na nkasa na amamre no de etwato no wonu de awu kwambo na afei wonu ma ye awie wa ha na ampaya ebedwa ya kire Asante amamre ane abakwasam a wenu no enam akom ane mu enkyeremu so a ene anya asem keto a ewo Manhyia efiase Emawremfi say yashase edifie na Asumankwahene na boboa no ne fie ana yede awuramu a yede aben na ha ana dwumade na nkasa ne pompon so no aba beko na afe no yakwa wie wonum guso anwum a wonum to no anya asamketo ade nyina no ani mu nkyeremu ani senti a wonum eto NYANSAPO de ani kultua wi se awrimienu santamo aduaduama hu awia na yahu se abamu akura a wo hyefurugu eye fita ana afeye nini ka hye no no so no eye fita ana wa hye ahenema sawre ahemfo ba san edi animu na odi wonum achipe ono ana anoma bi yarisa gu asom se wono na Taatoa Bosomkesie no afa no na abakosem kirem a de ofura akonwa no so amfinhia bese aduonu nwotwe achinie na eneye bosom na timi afa obi no ne nana pe ana yese onni krom hokra no wono na afa ni meche nana kwakumafo anasa nana kwakudapa dodo na afra ne se nana kara wono ne nana pe ana eneye abetodwa se bosom no afa na oba be ya mamre na afeye wa sha ase adi ni dwumade e wa hawi na chese samosha ya kansa ye ba Manhyia ampa ye refio sese sa wo ba bia won mawura ya Manhyia ne ewura na ba bia mawura no eye amamre ne amane a won be no yesu se eno na wo ma hyase a wo mawura mti sentrofo e won de ye kamera enu won mo nanso ye begina na de ye bekoso bia no ya sa amamoni ehu na masonso at
Untino wato wajapade na tipa na wachicha pa sunsun kase kutawunti nana ya ba na sha mbonyamo na ya ba na bada wase ya pa otu edua bana wadawo ma so na fe bonisa patu esiso madama de bada wase bu na makoti na wakoso na bibia ya boba ho ama ya yo asoma bibia wi Asante Master Committee ebo che abondi Nkyiraa ebuhwe enwo sampa ewura no kuro di mutane so do asedwa ka bibia so aboso nyina na akwafo nya yerechi so da ewura se it's happened to me no side cheba we dey agba adama ose wa sebebu Nkyiraa wakwa wona to ohwe wade nyina so ontino oto na wadama Eastern Government ya bondi aka ho na jesampa nso wase ne mbanyam ti wabana ode sa akwanya so no de adawase adiboni sa pantumienu unim sa wakwa oguta onkura wona otote na so mama no wakoso ahira no nso dawase na akire efa ye no ne se de usikuta no odawase bu no afedie abosomfo ifumakwemu amenemo ekasai nana amamre nyina bawie wono ana megyina ne nchapeyi nana opoku ageman eno no sese de Nkyiraa Asante ne Asantehemaa wono Bosomkesie no menua ba meye wono na sese ye nana opoku ageman okoje ne man ageman opambo wona sese ye odi akonwa na anya asamketo akra efisha duonu pa achesa woye abemu akra afei ana wawie eyanto asozuku asechesa chesa ncha ye kra ne nana ane okomfo panyina na wono wo hono a ofra ne ntoma wotentim fisha duonu nwotwe akire nie afei ana busumi afa nana opoku agemaya wo ba bedi ndwumadi sa Asantehemaa ane Asante ne Bosomkesie nti wono ana yese dia amamre no yawia ne sa yakoyi no ana chopim so wache ne nsam amoma ya amamre ane amane a ese efata ewo hono no yawe se betimi abisa ne nsam ba akomienu pe bia na afeye no ya tosona na akwa baba NYANSAPO ya mede na wadaroma sene abamu akra na adibia tesei atuwi sana afan ni nyina ne se nyankopon hyehyɛ ene na wadaroma mi de abasa mi ni bibia aka aseda na mi de nyankopon ya de da ofiri tete bibia turu mi so a wasa mi so meye no nana se ya de free tete nana no nti woni hohwe ka ana aba betunti atonde a na wose ofa akonya kese na odi ndwumadie nana ebia na wankasa wo mfefo ani ade obi bekasa a ada na brantie ani ade na fedia akom ni ade utubisa obembebu ana ene de wadaroma bebre menamfo bebre kan nanso mi fie japade atome nko ade a mi nyaa ntonkone de nipa ka de mi ntie sede nana no se menye nana abosom ne se menye no eno ana mi so aso ameye mi ntie na adwuma ne so pa Asante ne emua Asantehemaa emua eti ahwone ne wo ho a sede suomo awiamu ya frawa obetimi abasom wadaroma ai meba ni nyina nta bosom ne ye ne dia ndi sa mesoma ba be kom bosom na ya che sa mesom ye ne dia awiamu osuomo bire bia be frem bia meba wadaroma afọ na tese eno no na opoku ageman opambo ageman okoje ne manye sese de Taatoa Bosomkesie ono na waye Komfo a obetua no a wo bekom no wasom Asantehemaa ene Asantehene nana otumfo osejuto tosomienu nana bradu yarmo tosomien santi eno no NYANSAPO yeguso a yedi achi na de bekobia the brebe ze sebube ebeye de den you are preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadaro ska ya twa ani mu nyame nai eno mpo na abu apaso na ya twa ani mu twi panyini won tena fie ema asebiamfo Drani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makwade ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni bi na ni bi kraman wo ye sofo kwa wonyi ye bi
tonte ya no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa fufu adida mu wani monyam se anwa mo aduane anyakopan no ama chechede no kama fa ho mbrika no esan kada woro ma ntoma yefe ni din de sein ni din de Obama tani force se bi akọ se be nya do brother nkira mo kwata ni chimire fie no de wo de konfado chene chechede ya akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se bedi akone ba kwen bodi akede na se kofi no ni ya aben ntuma nyina ni mu ampata na wo ya